Hallelujah, somebody. Me catch me say me nyaho kesiye. Wa banana no manim. Sa no pe na no mo fa mo nhira nta na chi. Na dwumedio in fact manana. Manana. Etu. Yankwada. Amen. Na me nkoso ma wa hoden. Kedi ampo nyankopon mo ahoden sonko. Fawi dwumedio no mo pia. Yeah, the obe fie ha ye nim mo. We your family. Maybe obi hwe dey di kan a. I can say describe one I say we nipa ben nsima ba ko a obeka ne say wadaroma Kojo Oteng radio Adom no de asofodie ene enwomto achede Adom me eno ana me de so ewo nyame asafo mu ene amanyina so tie wow Oteng na wodi Oteng woni me njire mu de na he na de Oteng ne de editor na de woni me njire idiachire and then why say Oteng you are amazing. Thank you. You are such a talent. Also microphone say oh you worshiper. Yeah, now I was sitting with so page. How many years now why say you may? No to dwumadie no so nyame asafo mu de bro be mfie aduo no 20 years dia. Menana wonya akwala wonya akwala honefe sir and 20 years no what are some of the challenges e be obi help say we to say wa say on say yesom ewo nyame fie asofodie no ho na nwomto no so abeka ho one of the main challenges aya yenya say nwomtofo a e bia wo san ye nyame adwuma eye kwan abefa so a obe balance ni mienu no say one kasa no we nya ho ntiase a obedi anwumto na chia na wapaw nyame adwuma no ena se udi nyame o concentrate nyame adwuma no nko a so ofie a utimi emese achede no and sometimes we nya osofo panyin kwa na ne adwuma so wonte wase yi a eno so ya na de tawa kakraba ediyo nyase ketwa so yesi nyame adwuma na hye na wodi akoso yegusu hwese ye de bekoso adwuma de bɛn na wodi agu akwa mu a obeye that's in another day I think say bese nkra ha de bese mfiensie ni na free banquet of worshipers here aponto ya nam osori ni nwomto so say ye topono yesiesie aduane bi a echen so e de ama ye nyankopon na wano ate wadohwam me ye bunu ni sai asantini me de frasa no a bekasa bekechi ebro de mfa be ko emfa na wano ate papa it's nice eti ye bom modern say ye be manyame ani onyam adedi through sa enwomto osori e ya de a emodu e onyame anim ye sorry ni ye a osane ba yensra ba mu ema ade nyina ye kama wow asam no aka no osane ba nensra ba mu menana wubu be na ebe obechirem osane ba na nimunyam ebe koso da ben nyame adom akwasiada we ya ochinachi media ne koso wo ICGC Calvary Temple no wo Spintex we ya Drew Sakumo no hona ebe disi adwuma na nyame adom a enumere no 9 nice no 9 boy in fact Drew ho be no me ensama na je wegwa se no adwodwo ho sabe ni nyina na yeyi niema wa fidie nti wonye board kra dabi no 9 boy ya wo soma yo so da meji wudi o wo so mo enye iso enye se ye tu kwan ne pa nka kwasi ada me ba ho ne ya home time echi etebo nananom nyina home time echi aji twedi ampo tumi se ye mfanta na de wo mu ne se ye Ghana man pinti no ye papa ya to isafre na obeka ho ono no nyame adom no kasa no oka be miensa ne nan eti oto nkran woto aigbe woto twi woto brofo apostle Abraham Lamte enti papa baby wow afen so our junior so ebeba our junior so hey hu na cho etim say you be the papa ho ne wi awa so wo ho a eja wo be same emu e de order for when last now who are junior when last akwana we enjoy a great show for Mr. Oteng nti was ultimately when he ICGC Spintex kwan so answer bedru Sakumo no 9 bedru ho no me nsafama na wate na oje kakra na Debbie
a free event. Nyame Adom adofo eboa yen som mesofo panyini Reverend Dr. Anthony Kojo time echi den yen ton ticket. Na so akoye nyame animu aye kone de collection be crack sanity. Nana na eka say yes what I say me do for yes say bia ye nyi gate bi na so saa o ye aye nyi so ma on so saa pe bag bi kura it's not correct pe bi one cedi kura pe kura 5 cedi de fi wa kuma bia wa boso mpae fa kotum eno na asafu so mbo mpae ma wa mo nse ne ma nyina eyeye edema Era asipi said no besai yo. Uhu na nanyo kakra na ida na mfanya no ntoma yi na. Eja ye hu de kwasi ada ye ba ya ba be hu no. Udimuna. Ha. Ye din kuni. Oh. Oya safu ye ho. Ah. Oyin kesie udimuna. Ah, nene de. O ma ye din kuni. Sine no. Asafu Yehowa 68 years na afia bato okra kwan ye fa so a ekọ ye ne asundua wo nyuma nyinara ye da wa se Yehowa asafu Yehowa ye nshi akwasi ada o ohine udimuna ye din kuni ye nshi akwasi ada I see Jesus. Nana piao. Mo piao. Nana no wonka ho nyankwada ye be hia kwasi ada. Ahonhum ni nyina beba hu mu a Yesu mo janka mo. Kada si fi so be sai. Ghana man ye be ya atwo. Tina ho nko ba bia.